me mama tenase empanyimfo awofo anyomfo ne akyerɛkyerɛfo a motwa ha ahyia oyifo de hyia medina he ya frame na na akuya pabi medina pan nsia me beka mpanyinsɛm kakra afa yewura Kwadwo Nkansah Lilwin e dia hyene ne munyam ago amansan muntie Ghana mai muntie Asante mai muntie asɛm na abo ɛdeɛ na ɛsisɛtwe jamase a etumpan ane ɛdɔm firi ɛpoya ne atɔyɛ ɛtifiri kosi anaforu pubɛ enye owura Kwadwo Nkansah Lilwin a wopu afiri Weezy Empire ma wɔn rufa sui ɔbɛnhwɛbo a yɛhu ne nipa ban sɛ oyɛ osukuni ɔkyerɛkyerɛni ɔsrani security ni wara buafa na nakɔkora wade editwem money yo Ghana sinitwani ayeye ni sinitwem a eyeyi aja yemiafo a wɔkye ade free aboa ɔsono so libesi ntatia so wɔsɛ ayeye wɔsɛ nkamfo owura Kwadwo Nkansah Lilwin a ne humani nkwankan nanso ɔdwene daakye mɔfra nwomasua ho ɛgya brain moja ɛne nya sika wafa ho medamase na wandi no wonanum peja GreatMinds International School siwa tizete mɔfra wɔ wɔn nwomasua ho kwaman de hye ma piafo awofo moti ho yɛde gino badaakye ho na kai hu sɛ from tiwada ubeja ube ejapade uwo actually abusuafo betumi ade nanso uboa oba ewa nwomasua ho a obiara ntmende awofo monyamfomso samode momma aba GreatMinds International School owura Kwadwo Nkansah Lilwin nyame nhyiraw ofam free adumu ngwa adumu manager nkwasuo headmaster nkwasuo akyerɛkyerɛfo monkwasuo adwumayɛfo monkwasuo awofo monkwasuo GreatMinds adwenkɛse medamase